Oh, madwene mu deɛ, at least atikyafoɔ no, akyekyefoɔ no ne awofoɔ no nya nsawɔsoɔ. At least wohwɛ primary level no paa na kame sɛ ɛhia paa for now. Primary level no ankasa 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 ne hia me paa because of late na mefi kaa mu na mapɔn me kɔ fie na akora baako wɔ foro kaa na ɔtumi frɛ me sɛ, na agya, agya, wo papa ma menye wo bag yɛ na agya menya ayi nɛfo na bea olu a megye bag no tumi sɛ akora no ɔbrɛ paa. Wohu sɛ nneɛma wɔ mu. Megye bag no tumi sɛ mɛtumi koraa kasa ɔde kɔsi boot koraa hwɛ ɔbɛgye bɛɛ 5. Nti deɛ metua na atwa to nyinaa sɛ na meka ho nyinaa sɛ ɛwɔ sɛ awofoɔ no ɛyɛ follow up. Wɔbɛyɛ follow up kɔ sukuu so na mokɔ yi wɔn time na of textbooks na ɛdɛ wɔn kɔ sukuu ɛso bɛte adada so mɛ pack ne nyinaa gu sɛ fɛn nyinaa kɔ sukuu. Yɛwura, yɛbɛda ase o. Yɛwura, bɛda ase bu. Na ɛnkyɛn yɛbɛba ha bɛsra wae. Na mate eburu, mate eburu, mate eburu. Mate papa deɛ, ɛbɛsɛ Nyame nhyira wo. Ɔpani a ne ne twe nkɔmmɔ yi ɛyɛ Owura Adu, ɔyɛ headmaster ɛwɔ Agogo, Atwima Agogo school no yɛ deɛn a, MA anaa DA? MA, okay. Hey, odi asɛm pa. Na mba ne sɛ saa deɛ na ɛtɔ ntwa da o. Ɛyɛ serious o. Because even timetable koraa na workbook abɛka ho, homework, nti sɛ five subjects a day, five subjects a day, so sɛ five subjects a day. Ah, ɔse ayi. Five subjects a day. Five or six a day. Nti nfa sɛ five koraa mpo na ne sɛ ɛyi books, ɛyi subject mmienu ɛbɛ produce books eight o. Ayi. Ɛtɔ da koraa. Textbooks yɛ bɛ kama bɛyɛ five. Bɛyɛ five ne sɛ two subject ɛbɛ ma 10 books. Ɛtɔ da koraa nso a Na subject five bia times 5. 25. Ɛtɔ da so a subject bia koraa wɔ ne homework. Ansa ne yɛ kɛn. Ɛne yɛ kɛn ti sɛ maths a, wode homework bɛkɔ, wode notebook bɛkɔ, wode text exercise bɛkɔ, ɛna textbook, ɛna workbook, nti five. Five. Nti sɛ subject five na wowɔ a in a day a ebi nti two subject ebe produce 10 books. 25. Ne sɛ ne timetable kwampanya hwee. 25 books, notebooks a wɔn yɛ five. Ne sɛ ɔma hyɛ timetable kura na ɔmo kyɛ ekutu se ne deɛ ɛde Nyame ba de akesi no. Na 25 books na ɛsɛ yɛ na exercise book kura mpo, o de 25 ɛkura ne ɛɛbɔ wɔ akyi akɔ sukuu a ɛnyɛ bɛtɛ. Ɛyɛ bɛtɛ. Na ɔba sɛ mu a baabi ɔmo sukuu bag no ɛtete ɛtete ɛkyɛn ɔmo uniform. Ɛtete ntɛm ama. Ɔmo sukuu bag no ɛyɛ de yia ɛmi na ɔmo yɛ ɔbɛ sukuu bag tu ɛyɛ books no dɔɔso ɛkyɛn bag no Ampa. Ɔbɛ srɛ wɔn wɔn da wɔn ma ɔmo yɛ mu bɔ. Obi nso de nante ɛfrɛfrɛ akɔ akurofo mu. Ɔmo sɛ de tete ɔbɛ wɛrɛ n'akyi nyinaa. Ɛsɛ ɔmo bɛ nyina fɛ no ma yɛ si dodoɔ no, especially mmaa no, mmaa no bebree koraa yɛ si because Another health comment. health side na ɛmu. Yes, another comment ɛyɛ nkwadaa no time a ɔmo di ɛwɔ fie ɛne ɔmo di wɔ school mu, pressure a ɛda nkwadaa no so. Hwɛ, obi ɛkɔ school ahomakye 5, ɔkɔ aban koraa na government school koraa bɛn no mpo a wakɔ Roughly a by six 7. thirty seven. Yeah, 7 deɛ na ɛtɔ wɔ hɔ. Nti yɛfa aban deɛ no koraa no a, obi wɔ no ma waba wabɛduru fie ntɛm a 3. Ɔba a, ebi ɔne ne maame bɛyɛ adeɛ nkakrakra nom ne adeade wɔ fiefie, somasoma bi ne adeade a ɛnyɛ ana 6 abɔ, 6 bɛbɔ no, akwadaa no ankasa wabrɛ dada ɛna ɔreba fie. Nti ebi a ɛyɛyɛyɛ ɔmo mu miamia no na ɛpɛ anadwo nanteɛ kakra, nti ɛnya 8 9 wada, ɔbɛsan asɔde saa nɔpa no. Obi wɔ nso adwuma a wɔyɛ ne fie no, time bɛn na akwadaa no koraa no obɛtumi atena ase sɛ ɔnsua adeɛ? Away from that, yɛfa private schools na ebi kɔ school 5, 4:30. Ɔmo deɛ no hwɛ, ɔmo deɛ no deɛ. Maamefoɔ no bi ha nkwadaa no 4. Ɛnna bɛ sɛ kawka ne. Ɔkɔ Bantama dwom no, ɔnya ne akwadaa Reverend 4:30 na akwadaa no kɔ school. Akɔyɛ 4 years. Akwadaa no abɛduru fie 5, 6. Ɔba yɛ a, sometimes koraa no homework ne adeade wɔ hɔ na ɔbaa yɛ ɔsɛ bɛtena ho ayɛ homework ne adeade, owie yɛ n'ani kum wada, ɔbɛsɔre, ɔbɛsan sɔre 4. Nti akwadaa no ankasa no n'adwene n'ani rest. Parents na yɛn ti parents fo a bɛ kura mi kan bi yɛn yɛ mma paapa nukuri o, yɛn mma paa fa kan kɔ sukuu yɛn sɛ mi sɔrɔ mi bɛ mu a ɛsɔre yɛ twɛ mi so asɔre okogyina okotwa ne sukuu ntɛm mi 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 sɔrɔ mi bɛ dwumi mi mi so ɛsɔre. Akɔtwɛn bus. Akɔtwɛn bus. Wosɔre 3, wɔn nso sɔre 3. Ɛkɔtwɛn bus. Eti wo ni class wo ni ofie sa na Tuesday bi. Me sɔre ɛɛ mo akɔmɔ sɔ kakyɛ mo ma ma mo nyɛ kakra mo abrɛ. Ɛma ne nko ɛyɛ. Ɔsɔre a mo de mo mu sɔ ɔsɔre a mo de. Nyambe me nso mo ne sɛ awofo no bi so ka ho. Saa o. Yes. Adɛn nti na sukuu bɛn o na ɔma akwadaa no nkɔ sukuu na ɛbɛn o no kyenkyen a kyɛ sɛ ɔforo kaa. Reverend yi, deɛ ɔka no yɛ mu. Nanso yɛn na nkwadaa no, ɔ ahyɛseɛ no ehia ma yɛn o. Foundation no. Ɛ ɛ eti deɛ woka yi, ɛnyɛ nkwadaa no nko o. Maame bi te ha, ne ba kɔ SS wɔ Tamale. Aba! Ɛno kora kora dɛm fa sɛ sɛ nyɛ deɛ abɛɛbɛ yi kora bi na agya. Wo deɛ Tamale na ne ba no kora kɔ SS no. Ɔn, wohu sɛ discipline nso ka ho. First ne yɛkɔ school, Reverend, wonim sɛ wowɔ hɔ ara a, wo maame bɛtumi aba hɔ. Unexpectedly. Paa. But sesei no ne ba no kɔ sukuu wɔ Tamale no ɔkɔ Tamale baako ba a 5 million nti case ka sɛn na obetumi de akɔ Tamale Ɔnkɔ. Akɔhwɛ ne ba no visiting bi aba nti na nkwadaa no te hɔ na wɔn yɛ deɛ wɔn pɛ nti placement yi a aba ba yi a GES abɔ bɔ ho amaneɛ, parents ni bi wɔ hɔnom a ɔhwɛ n'ani da so hann ɔte ha na ne ba no kɔ SS wɔ sɛ hwɛ ɔso akɔntɔmmra. Reverend, efiri ɛkɔ akɔntɔmmra no ɛyɛ close to 9 hours. Ɛnyɛ bɛtɛɛ. Akɔntɔmmra o. Oh yes, mehu mehu. Wobɛwura forest nim kura bɛduru akɔntɔmmra Ɛnyɛ no bɛtɛɛ. about 9 hours. Nyame ba kura sɛ wakɔ akyiri hwɛ. Oh. Hwɛ tɔ hwɛ tɔɔs ne sɛktɛk fui hwɛ tɔɔs ne sɛktɛk fui Aye. dodoɔ naa yɛ sɛhwifoɔ no etu ɔmo maame mu ntumi ma ha. Dabi. Tu ɔmo na saa nkura na ɔmo fi sɛ ɔmo na ɔmo na ti kɔn mu di saa ɔmo yɛ dɔm po okun Ne nyinaa yɛ adeɛ. Tɔɔs ne sɛktɛk fo nso. Ɛnyɛ nwanwa sɛ these days na ɔbɛ fi nkwadaa no sɛ hwɛ abɛ na how many times na bɛtumi aba? Akwanya de How sua many adeɛ wɔ times? hɔ paa nanso nkwadaa no How many ntumi hu times? adeɛ. Ɛnyɛ nwanwa. Eti Nyame ba wo deɛ maame nfa nsi na ɛ discussion aka no Ɛmmoa. Ɛntoa nti wei ne ɛfam ho a ɛboaboa no na nɔpɛ ne ɛda bɛsom amansa do nti ɛnɛ discussion no ɛsɛ from sports na ato na anasɛ discussion na awurawura mu ama yɛwie. Ken fa ken bɛn so wɔfa akwadaa bi nura ɛna na akwadaa no esu ɛna passengers ni busa akwadaa no sɛ ɛdeɛ ba ade na ɛyɛ wɔ a ɔresu. Ɔsɛ ne bus ekogya no na ne bus kogya no no nso so no okɔ fie a yɛbɛbɔ no. Yɛbɛbɔ no ku no. Ɛyɛ sɛ yɛbɛbɔ no kɛkɛ, yɛbɛbu no sɛ aku no. Ɛnɛ case na Bus ayɛ no den. kɔ o. Bus no kɔ ɔkɔ fie yɛbɛbɔ no aku no. Na ɔnim sɛ nkwadaa no bi tumi bɛgyina ɛkwan ho fo. Oh yes. Yes. Ɛma ɔba bɛgyina kwan ho fɔ no bus no Paa. Bus drivers no soso bi nso wɔ hɔ a obɛduru hɔ na ɔnnuru hɔ a na ɔkɔ. Wɔbɛkɔ gya wɔn deɛ. Na meba asɛm a wokai asɛm maame ka saa asɛm Yeah, ntwa yeah. to ɛ mefa sister baako bi na abɔ bɛyɛ around 7:30 to 8 ana ne ba ketekete nursery fo yi bi ana mibusa nsɛ na afei na ɔkɔfa no afiri school ɛna ɔsɛ ɛɛ sɛ deɛ mayi no afiri ha nom ne kɔ school fo na school no ɔkɔ no ɔkɔ anɔpa 6 na ɔmo gyae no afiri hɔ nom 6 ɛna busa nsɛ ɛyi 12 hours na ɔba ketekete wei te obi nkyɛn wɔdwuma nti 6 to 6. Wɔdwuma nti na akwaraa ketekete wei a ɔnuru 3 years and 4 years mehwɛ no sɛ me repeat sɛ aba no wɔnte ani bɔ ɔnte asɛm no a meka no yie nye sɛ ei. Ah, sɛ ɔde no kɔgya- Ɛnt akwaraa ketekete wei eti Nyame ba wode ma memfa nsi. Eti ɛyɛ me ɔdi asɛmpa ɛne Champion Mogas kyɛ sɛ producer papapa ɛne Ken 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 Eben. Ana yɛtena ase ɛfa me ho no yɛhyɛ ase a kyɛ sɛ yɛde biribia ɛde bɛnto ɔkyena so so ɛyɛ heat na na yɛde toa so hyehyɛ Yes, so hyehyɛ deɛ. Eti mekyia ɛgya sɛn Continuation Church ɛwɔ mpasɛtia wɔn ɛ presiding elder hɔ Mrs Frimpong Debi ɛne Francis anɔpɛ yi wɔn biem ku ha wɔ Na council. ɔbaa bena ɔbaa bena ɔbaa bena wɔnkyia makyia makyia ma wae. Mekyia ɔbaa bena ɛna Mary ɛwɔ ɛfɛn sɛ St Louis. Ɛsɛ wei deɛ Ɛne St Louis na ankasa me wɔkyia boss mu me nyinaa. boss me boss me boss Honourable Peter ɔse good discussion. All right. The kids are suffering ɛna wɔse bibi atwa ne nsunu mu koraa ne sɛ nkora no bɛbrɛ saa ahomakye anadwo ahomakye anadwo saa n'akyi no mbɛsan ama kwan no ɔmo ma ɔmo rest you. Oh. Extra classes. Memenda no memenda no koraa nso saa. From Monday to Saturday. Oh. Nkora no ma kwan a extra classes. Ɛno so bɛtata wo amma yɛ bɛbɔ. Oh dabi nti ɛnyɛ nwanwa nti na Nyame yi ɔn sɛ this time no access to learning no ɛyɛ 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 very high nanso nkora no nhu adeɛ. Nkora no adwene mu adeɛ ayɛ hye. De bia ɔma brɛ. Ti da bia ɔmo nɔma ɛfa adane akorɔmfoɔ ɛfa adane De bia akorɔmfoɔ. nkwala yɛ abrɛ nanso so nkana adesua yɛ fo paa. Vacation classes no kora ne twa ne nsuo mu ɔmo de ɔmo bɛkɔ vacation classes asan gye sika. Nti yɛama kwan deɛ so na ɔmo nsɛ tua fees. Pressure. Classes ahodoɔ. Okay, Katakye 90.9 FM, Honourable Peter Boakye, good morning. Eh, senior man, ɔkyena ɔbɛba fie ha. Nti. Eh, right. Nti, eh, Reverend, yɛn mpanimfoɔ aba nti yɛni nkɔmmɔ wae. A very good morning to you, Honorable Wisdom Osei Boama, MCE Atwima Nwabiagya South Municipal. And to you, Mr. Emmanuel Kojo Redu, NCCE Municipal Director. Ɛfrɛ me Nyame ba Eric Oduro Junior, yɛ live wɔ YouTube no so. Nti YouTube no yɛ Katakyie FM TV. Facebook ɛyɛ Katakyie Live. Ɛna afei TikTok ɛyɛ Katakyie FM 90.9. Ken Eben ɛna ɔyɛ yɛ social media manager. Ɔde ne nyinaa gugu so atumi de ama yɛn kamakamakamakamakamakamakama. Enti no, um, baabi a wo so wotie yɛ biara no, on all platforms no, wobɛtumi akɔ so na afei woajoin ne feed no na afei yɛn nyinaa yɛabɔ mmɔden asom yɛn man. Ɛnɛ mpanimfoɔ mmienu wɔ fie ase yi, Wilberforce Kofi Ntim. Ah, Kofi yɛ me nua o, san so yɛ m'akonta. Enti Eh, yɛbɛyɛ no saa. Ɛna afei nso so, eh, me nua Jacob Agyei nso so ɛwɔ fie a yɛne mpanimfoɔ mmienu yi ɛretwe nkɔmmɔ anɔpa yi. Kofi Maakye. Mɛgye nso nyame ba. Bibi abɔkɔ. Nyame adom bibi abɔkɔ. Yɛda nyame ase. Na eh, me nua ba no ne ho yɛ. Nyame adom. Ne ho yɛ, wo nuabaa no ho yɛ papapapa. Agya no adom, biribiara deda n'akwan bɔkɔɔ. Ampa ampa. Ampa ampa ara. Sɛ wohwɛ no yie deɛ. Sɛdeɛ wo ne w'abusua mode no hyɛɛ me nsa no a moanyɛ no basaa no, saa ara nso na me nso so meyɛ m'afam deɛ. Mebɔ mpaeɛ sɛ Nyame bɛkɔ so ama me adom na matumi de ahwɛ no kamakamakama. Okay. Right. Uh, yeah, good morning. Morning. Ɔkyerɛkyerɛni. Sɛ deɛ MC aid o nti MC nam biara na ɛsɛ Jacob nam hɔ. Na me ba akyerɛkyerɛfoɔ no ɔmo nsu nso ɔmo ɔmo ntumi nka ho. Sɛ Jacob deɛ ɔno ne hwan kɔka? Ɛgya wo yɔnko ne ɛyi MC na ano ne nam. Nti sɛ sɛ ɔno ɔbɛdidi wɔ nkyɛn nti ntumi nkasa. Saa odidi no amee. Ɔnabɔ okum kɔm no ɔba ma atwoma man nyinaa ti na ne din de okum kɔm no ti kɔm de nko ara na abɛn na wo kɔm ase ebetu ɔba ma atwoma yi atwoma kɔm nyinaa ase betu ɛɛ wo 16 years na ofiri atwoma ha no 16 years na yɛmfa no nko bi a regional minister no ha yɛ hope sɛ 16 years na obedi ne ha ebi a ne next 8 years no ɔbɛyɛ bi a regional minister. Na monka nkyerɛ no sɛ kobe nkwa no wampɛ ho asɛm anka. Ne kɔba no mu. Ɔbɛyɛ. Deɛ yɛbɛma no ayɛ nyinaa ne sɛ yɛhwɛ contractor no yɛde maa no no a a sesei ne ho nsɛm de bebree no a yɛhwɛ sɛ woyɛ no sesei yɛyɛ a ɛbɛyɛ yie sɛ yɛhwɛ ne nsɛm ne nkrataa obi koraa na ɔde contract no ama obi a nipa no na ɛyɛɛyɛ na nipa no abɛyɛ nti wontumi ɛnjampe sesei ayi san fa amma contract bi. Okay nti monka nkyerɛ no na ɔnyɛ ho adwuma mma yɛn. Saa saa oh yɛbɛyɛ. Ɔnyɛ ho adwuma mma yɛn. Nti eh, Honourable MC yɛkyia anɔpa yi why Honourable Wisdom Osei Boama eh, yɛkyia anɔpa yi. Eh, Kofi yɛni nkɔmmɔ anɔpa yi na eh, wo na ayɛ MPP mu eh, asɛm wɔ menim sɛ Honourable Peter wɔ interest nti kyerɛ mɛma no ka kakra na yɛahwɛ deɛ ɛwɔ hɔ but um, sesei moakɔyi mo mpanimfoɔ awie. Right, right. Eh, mpanimfoɔ no a moakɔyi wɔn no anaasɛ moakɔyɛ balloting no awie, that is it, yɛmfa nyina no saa. January mo se um, election na ɛba so nyɛ saa paa. Okay, sesei Saa 1, 2, 3, Kennedy Agyapong, Brian Acheampong, Mahmood Bawumia, Yaw Adutwum, Kwabena Agyapong. Mo deɛ mo taa read meanings into numbers. Aye. Mo taa read meanings into numbers. Ba number biara a NPP foɔ nso bɛ read meaning biara wɔ mu no, yɛ a na ntaa mfa mo. Ntaa mfa. Wei nso mbɛyɛ no dɛn? Yɛbɛkɔ so a, numbers deɛ ɛyɛ very very important in eh, nipa biara life. Ansa na mɛdi kan akɔ me nsɛm so, Nyame ba anɔpa yi, mɛkyia w'atiefoɔ a wɔagye berɛ a wɔtie wɔ Katakyie 90.9 FM anɔpa yi. Yɛda atiefoɔ nyinaa ase. Mentumi nkyia ɛnda ase a baako a menda adwuma awura so so ase. Da biara meka sɛ adwuma awura, ɔbɔ adwuma paa, yɛda no ase. wɔ adwuma pa a ne adwuma so a ɔyɛ no wɔ Atwema man mu. Na yɛayɛ politicians yi na numbers yi so katakyia megye di sɛ yɛn nyinaa yɛwɔ date of birth. Yɛn nyinaa yɛwɔ da ne berɛ bi a yɛde woo obi biara. Nti numbers deɛ yɛntumi nyi mfiri yɛn daadaa asetena mu anaa daadaa yɛn abrabɔ mu. Na ebinom koraa wɔ wɔ adwene pa bi sɛ wɔn a wɔyɛ numerology ne ade yi, wɔn study numbers no, wɔn nim a lot of, me deɛ menhyɛ da nnim so much about numbers, but at least obiara nim sɛ wokɔ school na ɛka sɛ woyɛ first a obiara te aseɛ, woyɛ second a obiara te aseɛ, third ne adeɛ deɛ odi so nyinaa obiara te aseɛ. Nti megye di sɛ ɛyɛ very very important sɛ yɛbɛ situate to our current standings a yɛde bɛkɔ yɛn primaries ɛyɛ January 31st no, na mmom no sɛ ɛbɛnya effect anaasɛ ɛbɛnya maybe an advantage for obi a ɔda kan anaa ɔda yɛfrɛ no sɛ ɔda toɔ deɛ, ɛyɛ two sides of coin baako. Deɛ kyerɛ sɛ sɛ me Kofi Nti a meteɛ yi, sɛ mepɛ so asi anaa ɔbɛnten a, ɛmfa ho ne baabi a ɔda, mɛtumi ayɛ dɛ akɔ nya no na makɔto aba yɛ dɛ ɛde ama no. Enti wopɛ hwan a? Me deɛ, Honorable Kennedy Ɔhene Agyapong. Kyɛ sɛ ɔda one. Ɛna obi a Ebetumi aboa mo. Papaapa. Nkurɔfoɔ bɛhu ne ntɛm. Papaapa. Saa o. But mempɛ sɛ mɛyɛ sɛ, oh, mekan no meka atwa no one side sɛ Kennedy nti na sɛ bi nti mabɛtena ha a meka numbers no ho asɛm. Because wobɛkae a, 2000 ne yɛto aba, yɛte aseɛ hɔ aseɛ hɔ aseɛ hɔ yi. Ɛyɛ a very big campaign ɛde maa yi o. Sɛ NPP foɔ yɛkɔtɔ aba na yɛn presidential candidate a yɛde no kɔ, Owura Kufuor, ɔda toɔ. Ɛma campaign no yɛ dɛ, ɛyɛ fo. Saa nso na sɛ obi da soro so a, ɛma campaign no yɛ fo. Nanso deɛ nti a bɛdi nanso ɛba ne sɛ 2024 elections yi a yɛkɔ yɛ akyerɛ sɛ numbers no nhyɛ da nso nya effect kɛseɛ biara, because yɛhwɛ a na yɛn NPP foɔ na 2024 yi, Dr. Alhaji Mahmood Bawumia na ɔda number one on the ballot. Na ewiase deɛ odi aba no na ɔda number eight out of almost about 14 people. But yes, still nkurɔfoɔ locate number eight no kɔ ɛkɔ ɛkɔ faa no. Ɛkyerɛw sɛ it doesn't really play a role sɛ me na mekɔ akɔpɛ asomasi anaa ɔbɛnten deɛ a menim no. Eti sɛ sɛdeɛ ɛyɛ biara mɛkɔ akɔhwehwɛ no, sɛ ɔda to o, sɛ ɔda mfimfini o, sɛ ɔda soro o, mɛkɔ akɔhwehwɛ no manya no. Nanso sɛ ɛbɛma easy recognition, easy access, obi wɔ ɔkɔto aba ɛtwiniɛ ɔsono ne adeɛ da o, ɔsono no deɛ ɔda soro hɔ nom a, nti wode ɔkɔ yɛ afɛtim hɔ a. Nti sɛ bi otafra kyerɛ sɛ woyɛ Kennedy Agyapong teacher ni te sɛ me na wose wokɔyɛ campaign, yɛse nnipa nnum na ɛwɔ abatoɔ no krataa no so, na wɔka kyerɛ nnipa no sɛ mawura anaa maberanteɛ, wokɔ a mɛnha ho, ebia wokɔ a ɛsoro hɔ a deɛ ɛdi kan na na wode asi hɔ na wayɛ dɛ waka atum na wayɛ dɛ woba sɛ wate aseɛ. But sɛdeɛ meka ne sɛ ɛno no would only aid ɔmo a ɔmo ayɛ ɔmo adwene sɛ ɔmo kɔ akɔtɔ ama Honourable Kennedy Agyapong. Sɛ me sɛ obi kɔ akɔtɔ ama Bryan Acheampong a, onim sɛ Bryan Acheampong na ɔkɔ akɔtɔ ama no, nti ɔbɛ locate ne number two. Nti no I'm not so much particular about numerical arrangement no. What I am particular about is the person who is best pole to give us power 2024, deɛ ɔwɔ best position a ɔbɛma yɛ power come 2028. Ɛno na me Kofi Nti ehia me. Because sɛ obi bɛda kane, sɛ obi bɛda forɔ, sɛ obi bɛda, sɛ yɛto aba no wie na nipa a ɔda kane na di kane, sɛdeɛ mepɛ sɛ esie no a, sɛ ɛba no saa, sɛ deɛ ɔdi kane, deɛ ɔtɔ so mmienu nso na ebedi kane, na deɛ ɔbɛ na sɛ yɛwie ne yɛde no kɔ 2028 ne deɛ edi kan wɔntumi anconvince nipa dodoɔ no a yɛɛ yɛkɔ akɔto aba, yɛ de dodoɔ sɛ almost bɛyɛ 220,000, na sɛbisɛbi yɛka Atwima Nwabiagya ne Kwan Nwoma koraa bom a, ɛne yɛmfa sɛ Atwima mmiɛnsa yi bom a, sɛ yɛbɛtwam 200,000 yi, nti dodoɔ no a yɛbɛwie aseɛ no, yɛbi pagya asomasi anaa ɔbɛnten sɛ Ghanafoɔ monhwɛ asomasi na moto aba yɛ de ɛma no. Medeɛ ɛno ne hia me, sɛ yɛbɛtumi apresent candidate a ɔbɛyɛ appealing to the general public, Ghanafoɔ nyinaa ɛbɛgyina so. Sisi a yɛn nkɔɔfoɔ yi, yɛn NDC foɔ yi, yɛayɛ nuanom yi, ɔmo hu baabi akora mpo na ɔmo de ɛboa mpo ayɛ de ahyɛ mu. Yɛhu de ɔmo yɛ amammuo no afoforɔ mo, ɔmo aka nsɛm pii wɔ akyire hɔ na yɛde wɔn bɛgyina paaki no so. Ɔhene ba, Nyame ba, menim sɛ formation a yɛwura John Dramani Mahama ɔrebɔ eti ama sɛ ɛho bɛhia sɛ yɛbɛpɛ candidate a ɔkyerɛ bi no yɛde no kɔ a ɔka asɛm a Ghanafoɔ bɛgye adi sɛ wei deɛ ɔmmɛyɛ John Mahama deɛ yi bi o, ɔmmɛyɛ deɛ NDC foɔ ɛde ayɛ bi, na mmom ɔmo bɛte nipa korɔ no asɛm ase na ɔmo de tumi bɛhyɛ NPP nsa. Ɛno na me Kofi Nti ehia me. Okay, ɛno na wo Kofi Nti ehia. Ɛno yɛ menua Kofi Nti, ɔyɛ communications for the NPP. Honorable Jacob Agye so wɔ ha na hyɛ no soma me sɛ Zoom ID no ɛda yɛ social media handles ne so. Facebook ɛyɛ Katakyie FM 90.9, ɛna ɛyɛ YouTube ɛyɛ Katakyie FM TV, TikTok ɛyɛ ɛfɛn sɛ TikTok ɛyɛ Katakyie FM 90.9, Facebook ɛyɛ Katakyie Live, Facebook ɛyɛ Katakyie Live. O join ne pɛ a, yɛ Zoom ID no ɛda so, wobɛtumi ajoin ne na wode wo comment aba. Wohyɛ ma afoforɔ binom nso a, Zoom no wobɛtumi aconnect na afei waba so, ɛhɛn yɛde wobɛto so straight forward, na afei wowɔ biribi koraa ka a, yɛbɛtumi ama waka wɔ Zoom ne so straight forward, na afei akɔ yɛn sɛ yɛ upgrade yɛn ho paa. Kene Bɛnadaroma nti bra media no so sɛsia no, fa wo comment no bra, ɔbɛma yɛn nsa aka no, afei yɛatumi ayɛ. Yɛde mpanimfoɔ gu so a yɛdi nkɔmmɔ wɔ amansan de so. Ɔnam gyegɔ papa. Ɛdi nkan no, mɛkyi Akatakyi yɛ 90.9 atiefoɔ nyinaa. Na mede nkyia soronko paa ama Toase atra nkonnwa. Nyame nhyira wɔ mu na ɔnyɛ wɔn kɛse ɛna anɔpa yi. Onyame ba, sɛdeɛ na me nua no ɛsi ɛrekasa no, numerical presentation of ayi no deɛ, flag bearers no, megye di sɛ hey, aspirants no, yeah, that's how I would put it. Any effect biara wɔ the outcome of election no ɛso. Sɛ wobɛda one na abɛwene a, woma pa a wayɛ ɛne nim a nipa nim wo, how popular you are no, ɛna ɛbɛkyerɛ sɛ woda one wobɛwene, because ɔma emphasis bebree. I don't want to go there. Recently, 2024 election a yɛyɛ akyerɛ sɛ baabi ada no ɛni effect biara wɔ sɛ wobɛwene anaa wobɛlose so. Yɛho nipa bebree ɔmo ada one ɛlose, na ebi nso ada eight, other numbers a awene da. Nti no ɛhɔ no deɛ nhyɛ dɛ ni effect biara wɔ so. Nti deɛ ɔda one no nso so ma n'ani ngye, ɛna deɛ ɔda deɛ ɔyɛ toɔ nso so ma ne werɛ ho. Na deɛ adi biara no sɛsi a baabi a woda no, w'adwuma a bɛyɛ ɛde dawuro a bɛbɔ wobɛsima asɛle wo ho, ɛne sɛdeɛ wobɛsi ama delegates no ahu hia hia ɛsɛ sɛ wɔde wo ba no, ɛna ɛbɛ locate wɔ ballot paper no so, ɛnyɛ baabi ada. Ayɛ ebinom wɔ so a ɔmo yɛ threat ma mo. Onyame ba, yama wo time ɔn sɛ wokasa no interact ma no wie a, me nua no Onyame ba bɛma mmerɛ. Onyame ba, deɛ yɛte ne sɛ ntɔkwa a yɛkɔko yɛ no, ɛte sɛ wode yɛka no sɛ yɛkɔko ne yɛde gyata di anim, mmoa nyina anim, gyata na ne ho hu, gyata na mu tɔ fam a ase. Deɛ ɛte ne sɛ ɔmo a ɔmo ba no nyinaa no, ka yɛbɛka sɛ Bawumia ɛna Ghanafoɔ hu no sɛ ɔyɛ trɛtrɛ, because ɔno na aba bi da wɔdi. ayi Yewura Akufo Addo akyi ara na waba. Yewura John Dramani Mahama a yɛse ɔntumi mma biom. Wɔde no ahwe hɔ tim. Na Kenneth Agyapong deɛ ɔba deɛ a sɛ atɛntɛwuo gye tua no to. Saa mmom. Oh, ɔfa boɔ so koraa agya bɛtɔ mu ama no ahye because boɔ no awia bɔ so yɛ heat. Kenneth Agyapong wuri fa so pɛ gya bɛtɔ mu ama no atɔ gya, a a a egya ahye no. Nti NPP foɔ deɛ da biara na meka no ha sɛ, mede aka no several times sɛ, eh, NPP ɛbɛba a, yɛne yɛte ase menni sɛ obiara koraa bɛ bɛnya chance ahu wɔn bio because dwumadi a wɔn adi Ghana no wɔn bɛkyɛ papapapapa nti me nua mɛhyɛ wo den sɛ sɛ ɔhwɛ ne nhwɛ a na waba wabɛka yɛn ho ne yɛn nyinaa yɛayɛ one Ghana because madi kan aka sɛ yɛwɔ mu a wɔbɛkɔ 8 years 8 years nipa bɛyɛ 4 wɔ NDC a ɛyɛ consistent a yɛkɔ atoa so once ɛnyɛ agorɔ deɛ John Mahama ɛyɛ no ɔn sɛ wonim sɛ ɔn sɛ woyɛ team ɔn na sɛ wokɔhyia match na na sɛ yɛrekɔdo onyame ba sɛ woyɛ team na akɔhyia match na na sɛ yɛhyɛ wo a wobaa sɛ ah nkurɔfoɔ mu a mɔhwɛ yɛ nso adɛn na ɔmo hyɛ yɛ woanhu tactics no a yɛrebɔ no ɛna woayɛ w'adwene sɛ wonhu adeɛ a John Mahama ɛyɛ no ɔwonhu tactics no no nso hwɛ bi a na Ghana wo ne baabi a yɛwura John Dramani Mahama ɛde Ghana abɛduru a Onyame ba gye sɛ ɔhyɛ ntaaboo spɛs ɛna wobɛ wobɛyɛ w'adwene sɛ wonhu sɛ Ghana ayɛ Ghana sɛdeɛ yɛwura Akufo Addo ɛne ne mpanyinfoɔ de Ghana kɔduruiɛ ne sɛdeɛ yɛwura John Dramani Mahama ato ne bo hyehyɛ nneɛma paa ba a nanse na amanfoɔ yɛbaeɛ yɛ na one of the communicator na metie na ɔyɛ sɛ sei dollar no asan ashoot ne ade ɛso te deɛ ɔma yɛ din ɛsɛn ɛba fam nti kyɛ sɛ Ghana biribiara ni obetumi agye NDC nsam Yewura John Dramani Mahama amammuo yi a wɔhyehyɛ yi nti ɛnu the next 4 years a yɛnkɔto aba no onya onya onyame ba yɛka a deɛ NPP foɔ bɛyiri biara no ɛɛ NDC deɛ yɛabɔ no dada nyɛ sɛ afei de yɛbɛbɔ no yɛabɔ no yɛabɔ no dada ɛna ɔmo nyinaa koraa ka bom sɛ okay yɛn nyinaa yɛka abom yɛn nyinaa yɛ din nkɔ so one yɛn keka din nyinaa mmom ɛnyɛ joint koraa yɛbɛbɔ wɔn mu ɔmo nyinaa ka bom yi fún ɔmo one name koraa yɛbɛbɔ yɛbɛbɔ wɔn mu. Nothing will change. Eti deɛ ɔmo kɔ yi n'aba biara no ɔmo kɔ yi n'amena abɛtena ase bɛɛ 32 years. Nyɛ adeɛ sɛ ɔbɛwɛ ne. So ɔmo nti nka mi deɛ nka kakra mɛsrɛ no sɛ sɛ esi yɛ ayɛ a pressure wɔ ɔmo political party no mu ne wɔntwe wɔntwe mu no kò mo save money na ɔmo fa mmoa na nka ɔmo fa ɛ ɔmo mess a ɔmo akɔ so within themselves no ɔmo fa nhyehyɛ ɔmo ho because ɛyɛ one way koraa na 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 ayɛ nanka mo mo mma koraa 2028. 2028 maka sɛ sɛ nka ɛbɛyɛ a sɛ ɛyi na election na nso ɔmo boycott akɔtia deɛ no meka ne ha sɛ ɛbɛyɛ better sɛ ɔmo sɛ ɔmo save sika ne ade ade ne ɛyi other things nti ɛyi Tamale Central. Tamale Central ra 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 rather ɔmo nim pefee sɛ nyadeɛ so mbɛwɛn ne ɛna meyɛ sure sɛ NPP ni bia nim pefee sɛ efiri saa abiri kɔ bi a bɛyɛ 12 16 years ɛdi anim ɔmo mmaa nti kɛ ɛbɛyɛ a nkɔmɔ nsi ɔmo boycott. Jacob Jacob. Ɔmo boycott sɛdeɛ ɔmo yɛ Tamale deɛ na simple na nka ɔman no ɛfuru because deɛ baabi NDC di ɔman no kɔ no onyame ba no sɛ gye sɛ ɔhyɛ ntaaboɔ so. Reverend Michael Tufo. Eti ɔmo ayiri deɛ ɛnyɛ adeɛ sɛ ɛbɛkɔ baabi a onyame ba. Nyamba. Mo na mo nim numbers o. Nyamba wa. Numbers ne deɛ ɛni effect biara ebi ada 8 a. Nyamba numbers no deɛ sometimes na ɛna wɔ effect. Na one thing sɛ Ghanaians no wontumi predict Ghanaian. Yeah, me deɛ mɛka numbers ɛ obi ka sɛ number no ni effect a sometimes no ebi a na wɔnhyɛ da nkɔ into details ehu how it works ɛna ebi ɔbɛka saa nyɛ saa paa deɛ a it has effect ɛwɔ adeɛ bi a ɛyɛ wɔ abrabɔ mu because. Ɛnyɛ election. Tete America sɛ election. Ghana nankasa no wontumi mpredict wɔn mo because Ghana no sɛdeɛ yɛsu ne yɛ ban si teɛ no ɛtɔ da a nyɛ deɛ wɔyɛ ade paa ne deɛ obɛtumi ayɛ koraa ne yɛde ma no. Medase, Reverend. Wate aseɛ nyɛ tɔ da nyɛ deɛ wɔyɛ ade paa ne deɛ obɛtumi adie anaa obɛtumi ayɛ ne yie ne yɛde ma no na tɔ da a yɛhwɛ deɛ yɛbɛnya afiri nipa no hɔ ansa na yɛato aba no ama no te sɛ delegates a wɔkɔto aba yi sɛdeɛ meka yi wohwɛ saa wɔn mu anka ɛwɔto aba yi a ɛne yɛwie ne ahwɛ wɔn na anka ebi ɛbɛyɛ yie paa na ɛno no wɔn hwɛ na mmom deɛ wɔbɛtumi de sika bi adaadaa no na ɔno bɛtumi anya bi adi ansa na nipa korɔ no akɔ no wɔn na yɛano ehia wate ase yɛn yɛto aba no titiri dodoɔ naa deɛ ehia no no nti so wɔbɛtumi ayɛ sɛ wɔntumi nya no deɛ no yɛano yɛn hwɛ nyɛ saa paa na ɛteɛ deɛ a nka yɛto ne yɛhwɛ deɛ otumi yɛ sɛdeɛ mpanin si nka deɛ onim toɔ no na yɛde to toɔ to do ano no. Ɛneɛ nka yɛhwɛ paa deɛ a, ɛneɛ nka aba yi, nka deɛ ɔfata no wɔ hɔ. Me deɛ mehu sɛ deɛ ɔfata wɔ hɔ. Reverend bɔ ne din Ah, wada ama. Wayɛ Me deɛ, me deɛ meyɛ, meyɛ middle man. Wahyɛ nkɔm kakra no nka. Meyɛ middle person nti, ɛɛ, makoa no, deɛ obetumi adi pa ɔwɔ hɔ. A yɛnim no paa. Nanso yɛbɛka nsɛm bebree ayɛ nneɛma bebree na yɛde ayɛ dɛn aba abɛtia ne yɛaka sɛ sei ne sei. Abifoɔ nso pɛ saa papa yɛ su no ɛna asomasi wɔte sei ɛna ɔfiri ha ɛna ɔyɛ wei ɛna ɔyɛ wei ɛna ɔte sei ɛna ɔyɛ sei no yɛ a na ɛboro so. Yɛ a na yɛnnwene nso sɛ daakye nipa nso tumi sesa nti yɛn deɛ memfa mma no na yɛnhwɛ deɛ ɔbɛtumi nso ayɛ ɛndeɛ yɛnyɛ no saa Wasesa. Na dada no ara Wasesa. ɛna ɔmo hwɛ no ara ne yɛ dɛn ɛyɛ ɛna mu obi adi ɛmi mu obi adi Wɔn asɛm so. Ɛdiamba na tia wa mɛ mɛtumi aka no wɔ ho no no yeah. Ghana politics. Ɔtɛkyie 90.9 FM waso gu so a wotie ne mpanimfoɔ di nkɔmmɔ anɔpa yi. Baabi a wagye berɛ tie bi a wobɛtumi de ɛyɛ um, o birthday message aba. Sɛ obi di ne birthday, oyɔnko bi di ne birthday ne adeɛ anaa wo nso wo messages biara wobɛtumi de aba na makenkan ama wo 0544 79 1504 0544 79 1504. GTEC ɛnso de warning aba sɛ mo a mokuta fake ɛyɛ titles. Kofi Nti ɔbɛyɛ tɛn na ɔbɛba ɔsɛ yɛfrɛ me Doctor Kofi Nti. Kofi Nti nso me menim menam ha me mente sɛ Kofi yɛ PhD, ɔyɛ makonta. Ɔyɛ PhD anka waka akyerɛ me. Kofi nyɛ PhD. Eti doctor no ɔkɔ kɔfaa ne he? Eti GTEC de warning aba sɛ ɛfiri nnɛ rekorɔ obiara nyɛ very careful. Jacob wodi wo teacher ahwɛ so di wo teacher. Doctor no wosua a wobɛnya. Nkɔfa bi mfa nto ho so. Eh, Kofi nti ma mente wo comment wɔ hɔ ntɛm na eh, yɛmfiri hɔ ntɛntɛm na. GTEC one yi deɛ ɛyɛ straight forward. Me a me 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 sɔre me nte sɛ GTEC bɛsɔre na waka sɛ obiara mo nhwɛ yie titles a mo fa ne fake ayi mu wɔn ahu biribi afiri amammuo a nkurɔfoɔ yi yɛ NDC foɔ mu bu yi ɛne wɔn wɔn mpanimfoɔ wɔnim paa wɔn man mu wɔnim ha wɔnim wɔ biribiara wɔn ara na mma wɔn wɔn titles ne yɛfrɛ no sɛ honorary ɛyɛ fɛn sɛ doctorate ne adeɛ wɔn ara na ɛma nti obi a wɔwɔ biribiara mpɛ sɛ mekyerɛ sɛ GTEC yɛn ɔna ne regulatory ɛyɛ a wɔn wɔn nim wɔn a wɔn na ɛma wɔn na wɔn nim biribiara nti sɛ wɔn ahu sɛ ebinom ɛɛfɛ bi a na sɛ ɛ wɔn nsɛ mfata a wɔn ahu saa nkurɔfoɔ no nyinaa ɛno nti na wɔn issue saa wɔn ni nyame ba memfa nkɔ baabiara sɛ wokae ɛɛ Ansansa Dali Mekae no paa. Wɔkae no paa. Yɛyɛ yɛ so wɔyɛ dɔkta. Na ɛyɛ. Ɛse ɔno na ɛse ɔyɛ dɔkta. Wɔse wɔyɛ dɔkta. Ama mpo yɛn wura John Dramani Mahama ɛ appoint no to yɛn NHIS board ɔde ne kɔ akɔyɛ dɛ akɔ akɔto so. Ɛyɛ katakyie firi fa ɛna kɔ pagya n'ahonsɛm baeɛ a mehu sɛ daabi. Sɛ ɔbaa yi ɔnyɛ dɔkta biara o. Wabɛbi ti yɛ mampanyin akɔ akɔgye appointment ɛde kɔ akɔda board so agye sika agu ne bɔtɔ mu. Megye di sɛ nnoɔma baako mmienu wei nti na GTEC ɛrema saa warning yi o. Ɛwɔ mu sɛ ɛkɔm aman mu no nyinaa, nanso wɔahunu sɛ nkurɔfoɔ ahodoɔ wɔ John Dramani Mahama man mu a wɔkuta Certificate ne honorary de doctorate ne degree bi wɔ hɔ no, wɔn nsɛ mfata. Sɛ din no sɛ wɔn fa no he o, sɛ wɔn wiae o, sɛ obi na ɛde kyɛ wɔn o, wɔn ankɔ ho sukuu na wɔn wɔn de wɔn de wɔn de yɛ adwuma. Nti yɛbɛsrɛ GTEC, ɛnyɛ wɔn ne no nko ara na ehia. Wɔn go forward ne nkurɔfoɔ soso a wɔn feel sɛ wɔn afa din a ɛnsɛ mfanta wɔn no, wɔn publish wɔn din fa mbra abɔnten na yɛn yɛn serve as a deterrent. Obi a sɛbi otafɛ kyɛ nkɔ school na watam doctor de ato ho se sɛ yɛfrɛ me Doctor Kofi nti yɛfrɛ me Doctor Jacob. Ɛnyɛ wɔte aseɛ. Yɛwie a yɛahwɛ a ne yɛ yɛ yɛbɛ yɛ yɛbɛ fixe square pegs in round holes. Okay. Nkurɔfoɔ a wɔn nsɛm fata diberɛ bi no ne akɔtam ama wɔn because watam doctor, watam ɛɛ eh, professor, watam wei de atoto ne di so. Meka sɛ na yɛde no akɔto ebi a university bi na ɔkyerɛ adeɛ nso na professor no wɔnim huu. Nti yɛbɛsrɛ. Titiriw ne wɔn a wɔredi aba sisi a, wɔnhwɛ mu yie, wɔn a wɔbɛfa wɔn ma wɔde a wɔde bɛka wɔn amammuo no, wɔnhwɛ yie na wɔmfa nkurɔfoɔ a sɛbi otafo wɔn agye nimdeɛ ne suahunu wɔ yɛn suapɔn ahodoɔ mu a ɛwɔ Ghana hanom na wɔmfa wɔn nyɛ adwuma. Menkaa sɛ certificate nko ara na yɛmfa nyɛ dɛn, yɛmfa nyɛ adwuma, na mmom wofa obi a ɔyɛ certificate a, sɛ ɔnni certificate no sɛ ɔbɛtumi ayɛ adwuma, wo deɛ yɛmfa no sɛ ɔma no nyɛ adwuma. But ɛnyɛ kyenkyen ara kye sɛ by force sɛ wonni ade no wose mewɔ nti yɛmfa me nhyɛ hɔ. Kakra a mɛtumi aka no Nyame ba. Alright meda ase eh, Jacob yɛnyɛ ne yɛmfiri hɔ tɛw na afei yɛntoa so wae eh, one other topic a yɛde GTEC nsɛnsɛm a wɔde aba yi, ɛyɛ eh, asɛm a ɛnsɛ sɛ yɛde politics kɔ ho. Because sɛ wonyɛ doctor na wo wo impersonate sɛ woyɛ doctor a, you can cause harm. Ɛno deɛ, me nso mensosɔ so. Na deɛ ɛte ne sɛ, asɛm no nyinaa no, ɛwɔ ne pomasi bi wɔ hɔ, baabi asɛm wei firi baeɛ ma GTEC de saa warning wei aba. Deɛ ɛte ne sɛ, ɛyɛ Deputy Health Minister, Doctor Grace Ayensu Dankwa, ne ho asɛm na ɛbaeɛ, ɛbaa media no mu akra. Na papa yi kura, yɛn nuabaa yi, ɔkura abɔdin a ɛyɛ Professor. Na Gtec se ɔnte aseɛ sɛ yɛn nuabaa no kura saa abodin no ama wa write no to chief of staff request for some information about her. Na abusua, according to investigation a ɛkɔɔ mu nyinaa ewie ewieɛ no, Gtec deɛ ɔyɛ n'adwuma alright, mete no ase, but Gtec no I I believe sɛ this case no personally it must go to court for clarity. Okay. Because According to GTEC naa mu no, mɛba asɛm no so no, wohwɛ ne points a o state yɛ a, which was point two, sɛ Onyame bɛma me kwan ama maka akyerɛ atiefoɔ a, ɔse according to the letter from Doctor Rockwell, the position of adjunct assistant professor is not a tenure track role. He further explained that academic position title used by the University of Utah may not directly correspond to those within Ghana academic framework. Framework. The key word I want us to use is may not directly. No? Good. Eti before sɛ ɔbɛba abɔnten de de abɛka saa nsɛm sei sɛ ne professor ne kura no no wowɔ ho asɛm ka no ɛwɔ sɛ wo make sure sɛ w'adeɛ no a woka no woyɛ certain you can't use may We are all learned here. May deɛ na kyerɛ sɛ you are not sure of it. Wo sɛ it may not correspond to. What if it correspond to? Okay. Ɛno nso wobɛyɛ no dɛn? Nti yɛbɛsrɛ yɛn mpanyinfoɔ no, they are learned and we are working under their what shadow, that is how I, I will put it. Nti yɛ a na wɔn mma clarity mmra wɔn nsɛm mu. Onyame ba, yɛn nua baa yi a yɛreka ne ho ne ho asɛm yi, yɛ appointee no as an adjunct assistant professor. Na abusuafoɔ, for the purpose of education no, yɛma public no nte de de de. Dabi in dabi o, ɛnyɛ Ghana ha na yɛ appointee no in U USA, UMatt eh, University, ɛhɔ na yɛde saa abɔdin maa no a ɔkɔyɛɛ professor wɔ hɔnom. Na adjunct assistant professor, yɛnhwɛ the meaning of it. An adjunct assistant professor is a part-time contract-based instructor who holds the rank of assistant professor within the institution. Nti abusuafoɔ, what shows sɛ this woman is not a professor, assistant professor is what? The letter given to them no, the woman stated sɛ ɔyɛ assistant profess professor. What the GTEC then said ne ne sɛ, maame no amfa adjunct no anhyɛ anim nti no, the woman is not an assistant pro pro professor. Abusuafoɔ, definition yi a meka yi nso, an adjunct assistant professor no kyerɛ sɛ he work as what? An assistant professor. Sɛ wannya professor no wɔ Ghana ha no doesn't mean sɛ the, the woman is not a, pro, a professor. Onyame ba, mpɛ sɛ mebisa asɛm bi sɛ, assistant professor, good. Sɛ obi kɔyɛ ne doctor course, ne doctorate course wɔ aburokyiri na ɔba Ghana ha a, does the person have the right to hold that time, that title? Yes. As long as sɛ wanyɛ ne ha no doesn't mean sɛ ɔnyɛ doctor wɔ ha sei. Ana me nua mo. Eti mente ɔmo ayi no ase, GTAC foɔ ayi. Ment I, I don't get it. That is why I said say the case must goes to court for clarity. Na ɔmo kyerɛ mu sɛ sɛ ɔkɔyɛ program bi wɔ outside na ɔba Ghana ha, gye sɛ san de wofa nteteyɛ mu ansa na yɛama wa practice a, then we all know, who knows, ebi ana the next time ɛbɛba na me nua nti yɛsɛ ɔkɔyɛ ne doctorate wɔ Germany, Onyame ba nso kɔ USA, na Onyame ba ba a, yɛsɛ ɔma prove baabi a wɔyɛ professor no, onya prof ɛwɔ abla university ne de letter aba sɛ wɔyɛ adjunct assistant professor, which the meaning of an, everybody can Google and see or look at or look for the meaning of an adjunct assistant professor. He works as an assistant professor. Na mepakyɛ o, obi yɛ, but he is an assistant professor. The professor is attached to him. Wɔde mɛsrɛ kakro, Nyame ba ɔn sɛ yɛwɔ doctors ankasa wɔ hɔ, ɛna ɛwɔ assistant physicians. Wate aseɛ, more or less like assistant doctors. Physician is different Because, from you see, when you come out, you cannot become a head of something. The headmaster is the teacher, just that he's a head teacher. Right. So as long as say only teacher no, now your assistant head, okay, in case say yes, so you are the assistant head master. Good. If master is not there, you can do everything. Thing I was a master here. Master here. The assistant, yɛn fa yɛ ministers, yɛn mra yɛ down akra. Deputy. The deputy minister. Ofre na, ɔyɛ minister complete. Eti GTAC ready. Personally, You and now attach the deputy to Deputy it. to Deputy it. to it. Wate So aseɛ. in case sɛ o professor no sɛ biribi Ɛyɛ bata ho a, fa ka woyɛ ho. associate professor, woyɛ Assistant- whatever Assistant- professor, Yes. For them no. You have to attach it to whatever ɛno na bɛma ɔma kɔ seek qualification you have. clarity into whatever certification no ekuta no. So assume sɛ Onyame ba, yɛwɔ ha yi, ɔn asɛm wɔ for the purpose of education, yɛn nyinaa track yɛwɔ ha yi, yɛn nyinaa we can have the same qualification, but I might be your assistant. That doesn't mean say o qualification no ɛnsɛ sɛ yɛ ɔsi ɛfrɛ mi saa. Then we have the same qualification. Yes. When we have the same qualification, in terms of title, title, you see, title no, any sometimes qualification, any title no, sometimes it differ kakra. Sometimes your qualification may not give you a particular title. Good. They make out yes. And sometimes also no, your qualification gives you the title. The title. So, enti sɛ woyɛ professor, woyɛ professor. Nyame ba, ɛna deɛ Eba, woyɛ professor, woyɛ professor. They make out yes. Mate ase. Ebi a the assistant headmaster sɛm a wode yɛ ɛne headmaster sɛm a wode yɛ yi no, it might be sɛ ebi a maa mi PhD, but mi nyɛ headmaster. Ebi a wayɛ o masters, wo deɛ no wayɛ headmaster wɔ ha. That is different from your qualification and your title. Title. The title now wo kura ɛwɔ institution ni mu no yɛ headmaster, but in terms of qualification, maybe yɛ doctor. So what you say, but the doctor na maybe no doesn't give me the position, let me use it that way, but title no deɛ, it is attached to me. Ebi a me doctor wɔ school mu o, but me yɛ class teacher, but wo wɔ yɛ masters, but wo na yɛ headmaster. Ɛna Nyame So ba, that is different from kakra so a mɛtumi aka ne that is different sɛ from titles no, it comes with job description. Wate aseɛ, ebi a woyɛ professor, woyɛ assistant headmaster, Ɛkyerɛ deɛ wobɛtumi ayɛ. ɔkyerɛ deɛ wobɛtumi ayɛ ne deɛ wontumi nyɛ. Let's look at what the guy was doing. Interchange those The professor and then to the assistant headmaster, professor. The headmaster issue, Yeah. because qualification no ebetumi akɔ n'anim. What I was But saying now is, when- Onyame So that is different from titles. Okura saa qualification, qualified man bɛyɛ professor na wabɛyɛ assistant. Assume the same, say we have the same qualification, uniform one. Ɛna woyɛ head. Ɛna mɛmɛ yɛ wo assistant head. Yɛn nyinaa Assistant yɛ wɔ assistant. same The same qualification. That is what I was saying. But woyɛ headmaster na meyɛ Meyɛ assistant. assistant head. Eti mi ka mi ma yi a, I should attach sɛ Sɛ woyɛ woyɛ assistant assistant headmaster. Mi ti mi ko gyina baabi sɛ meyɛ headmaster wa. Ɛna me in case sɛ Onyame ba sɛ wo address na wo address yɛ honourable the deputy ministers yi wɔ dwom a, you attach their deputy to it. But what GTAC is saying say he is not assistant professor because of the temi argument you, because of the adjunct na ɛbɛhyɛ hɔ no. Ɛna mɛ maa the definition of adjunct no, ɔse it's a part-time contract based instructor Jɛ yɛn nyɛ ni yɛn fa hɔ ni. Who hold rank of assistant professor within an institution. Ɛna ɛnyɛ institution biara o, ɛyɛ Utah University in US. Ɛna wɔkɔ yɛ assistant professor Deɛ no. GTEC pɛ sɛ ɔmo kyerɛ nyinaa ne sɛ fake title menuse. Menuse, but this woman na ɔmo ade ataage na ɔmo ahwɛ ne nsɛm no, I still don't get And get what is the woman doing about it? The woman no. What is she The woman has written to them. Exactly. So, ɛyi na ɛyi let's ni the spokesperson David Let's continue from K I Amete Ametefe, ɛna ɔrespond yɛ ɔde akoma no correct. Jacob, yɛn firi hɔ. Tag don get Yɛn firi hɔ na. Ti Mr. sɛ Menuse fake title. Ɛne deɛ is wrong. GTAC. Don't use it. Ɛyɛ very, very bad habit, but yɛn nua baa no deɛ, ne title no, we deserve it. UTAG University. Right. Right. Reverend, ama minute bi wɔ hɔ na yɛn ti na Yɛmba, yɛn nyɛ na. Asɛm wei yɛ adeɛ Asɛm wei a so hia ɛboa me na papapapa yɛn because ka ho asɛm abrabɔ firi no, mu. ɛtɔ da a de obi asan mfifire na Nyankopɔn adom mɛde no akɔduru no, sɛ woduru hɔ na wonu mfimfini koraa na ɛkɔba sɛ Ɔfa wototo no saa kwa. Position no anim ase a, ɛha dwen. Nti me deɛ, hɔ deɛ, me ne ɔmo yɛ adwene papapapapa. Daa meka wode ba yɛn asɔfodie yi mu koraa no a, ɛtɔ da a na nka sɛ yɛwɔ saa nneɛma no bi wɔ hɔ paa. Doctor, doctor, doctor. Obi wɔ hɔ ahwɛ title ɔde ato ne ho so no, wotumi sɛ wɔnuru baabiaa na wɔsɛe wɔn mu a sɛbi wɔn abrɛ na wɔn anya saa animonyam din no. Ɔhun nyamba animonyam yɛbrɛ ho o. Apostle, doctor, Ansa ne doctor. yɛn nsa aka enti sɛ obi bɛsɛe no, ɔyɛ a na ɛha adwene paa. Nti sɛdeɛ Asantefoɔ kaeɛ no, batakali abuo nti ɛtɔ da ne yɛnhu kramu papa na yɛaka mu nyinaa nso abom. Nti ɛno deɛ, ɔmo nhwɛ no, ɔmo nhwɛ ne yie paa na saa afoɔ no a wɔn awiawia anaasɛ wɔn hyɛ da kɔtɔ ebi so tɔ o, ebi nso fa kuntun ase, wɔnyɛ adwuma nyae. Hwɛ sɛ obi se ɔyɛ reverend minister of God, nanso wɔnsi Bible school no, nkɔɔ classroom hɔ da o, nkosua hwee, nanso so yɛabɔ ne clerical a wɔn nso yɛ reverend. Meanwhile, credential bie ni hɔnom a wɔwɔ. Nyame ba, nneɛma ɛkɔ so wɔ ɔman yi mu a, mpanimfoɔ ɛsɛ sɛ wɔn tena ase na wɔn hwɛ nneɛma bi yie. Ɔho na ama wɔn mu a wɔn brɛ yɛ a wɔn anya saa animuonyam no na mo sɛɛ no ne aka wɔn nyinaa akɔfra wokɔ kan ne akɔka sɛ sɛbio Mfantefoɔ baako na kɔdii fan, ɛne ɛsɛ wɔn nyinaa aka wɔn. Nti yɛn na ɛha adwenya ba ɔn na wɔn hama hɔ yie. Me ne wɔn yɛ adwene, fake titles no deɛ, Katakyie yɛnkye wɔn. 90.9 FM so ni. Away from that, yɛnyɛ na yɛmfa nsi Rico ɛse sesei galamsey na ɔma sesei ɔmo supply no nti ayɛ limited. Ɛsɛ nsuo no, ɛsɛ sɛ ɔmo nya no tumi supply nsu papa no tumi ɛma anyinam no gyina ne nan so no, gala no ama nsuo no ada. Kofi, nti wei ma me ma wo 2 minutes pɛ. Gala deɛ, every day sesei Ghana Journalist Association panimfoɔ say every day should be part of our discussion, until we can't leave it out. Very important because also prior to 2024 elections, just 2 weeks into the elections, na opposition party ni gyina yɛfrɛ no sɛ the ruling government no kɔ so yɛ sɛ ɔn state of emergencies ne adeɛ. Last week a yɛba ha no, Nyame ba mo nkɔfa State of video bi ba emergency, yɛbɛyɛ mo deɛ bɛyi ɛdeɛ na ɛbɛyɛ mo. Meba bɛka bɛsi asɛm so kyerɛ sɛ wokɔfa video bi baeɛ a, na wohwɛ a na nkɔfoɔ atu galamsey a de asɛ even yɛn railway kwan. Ɛno sɛ last week woyi video bi wɔ ha sɛ baeɛ. Ɛna afei ɛnɛ so so yɛhu sɛ yɛsi wɔn even cables akɛseɛ, ɛyi yɛfrɛ no sɛ poles akɛseɛ, distribution lines ne nyinaa, wɔn de gala yɛ de ɛ ɛ ɛsɛ no. Yɛsɛ green Deɛ- nsuo no ada. Ɛwɔ sɛ government no ɛmfa clear road map up of how a wɔbɛtumi ɛde asolve galamsey menace no, ɔmfa mba ne ehunu. Saa o. Ɛwɔ sɛ ɔde ba. Ɔno na ɔkɔfa state of emergency baayɛ, ɔno ɔkɔkan ba sisi ade ɔse ɛ ɛno no bɛyɛ ne last resort sɛ ɔyɛ biribiara na sanfa ano ba sisi ano deɛ ɔbɛyɛ mpa a ɔde bɛ curb galamsey menace no, yɛnhunu deɛ ɔyɛ ama ɔno ankasa ne ɛyɛ fɛn sɛ nre ɛyi national organizer ɛkora ɛka kyerɛ no sɛ any form of activity bi a wɔde clamp down no, ɔmo ma those Eti forces Kofi, nyinaa yɛnyɛ yɛ dɛn? Eti deɛ yɛn ɛpɛ afa si n'akyi ama mi. Deɛ ɛpɛ sɛ yɛka kyerɛ ɛyi mampanyin ne n'apamfo no sɛ ɔmo ma yɛn ho clear road map no because the galamsey n'ase ɛyɛ dɛ ɛkɔ fam. Wo de yɛn fa sɛ ɛmra seɛ kakra mpo because GRIDCo dadada nyinaa ɔmo fa saa ɛyɛ fɛn sɛ warnings wo nyɛ dɛ ɛmba yɛ NDC foɔ so so yɛka yɛ yɛka yɛka yɛ dum so ho asɛm na yɛka yɛ o mɛbɔ ɔmo aba so. In the last 2-3 months, kanea no ayɛ dɛ egyina so kakra na afei ɛba bɛyɛ na sɛ ɔmo kɔ ama galamsey asa akɔfa ɔmo aa nɔɔma saa de aba abɛhyɛ ɔmo kwan ɔmo ama sɛm a. Kofi kyerɛ na mi kɔ. Eti mɛkyia wa wo nua ba ɔba pa Monica ofie, afei ɛyɛ Honourable Shirley. Sisi a ɔwɔ yɛfrɛ no sɛ Spain aburokyimam a ɔredi dwuma kakra wɔ hɔnom. Afei nso yɛn former MCE, Honourable Michael Amoawoku, sɛdeɛ meka da biara no, Assistant Sec eh, Sec General Secretary of the NPP in the Ashanti Region. Yɛbɔ mpaeɛ de yɛn nimdeɛ ne biribi ataa n'akyi sɛ ɔbɛtumi awie ni. Afei nso last week, ɛyɛ eh, Friday yi, Nana Nkawɛ Hene, Nana mɛkyea no paa, Nana redi dwumaso wɔ Nkawɛ Government Hospital hɔ a wayɛ n'adwene sɛ ɔrepagya a new ultramodern emergency block, emergency and accident unit de de ama yɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛtumi a easy yɛn burden ɛhɔ no. Yɛhu sɛ MC mu nyinaa bɛtɛ akyire, yɛda wɔn ase sɛ wɔyɛ saa. Wɔyɛ biribi a yɛ wɔn mmɛka nkyerɛ yɛ wae. Aha, yɛ ama publicity na wɔn asɛm a na meba bɛka Na me saa no wɔn wɔn asɛm a ɛma amakyɛ yɛ me ntaa ma no deɛ ni a. Nti yɛkyerɛ yɛda MC yi ne nananom nyinaa ase sɛ wɔn tu saa wɔn anamɔ no de ma atwema ne biribiara. Ɛha nso yɛ mo die mu a. Wobu mi a na me nso mabu Ɛha nso yɛ mo die mu. Ɛnyɛ saa. Eti Jacob ɛɛ yɛ yɛ nkɔ dɛ fa wie na kyea na me. Sɛdeɛ Lyco esi ka ano ɛyɛ ayɛ den a ɛwɔ sɛ yɛn nyinaa yɛkasa tia. Galamsey asɛm deɛ yɛde ba a ɔsɛ yɛn nyinaa yɛkasa tia na yɛhwɛ kwan pa a yɛbɛfa soɔ. Onyame ba yɛse nkwan yɛ dɛ a ne wura ɔsɛ bi nom. Sɛ Ghana nyinaa yɛ dɛ na yɛnya yɛn anyinam kanea yi na sɛ Galamsey ne effect wɔ so a yɛn ani bɛgye ho. Onyame ba deɛ Lyco ka sɛ ɔmo pylons no ɛyɛ ɔmo nnadeɛ no a wɔasisi no akɛseɛ no a light ahoma no nam so no, ɛno na galamsey no sei ɛretakere no paa. Ɛno na deɛ yɛsrɛ no sɛ adeɛ wei deɛ ɛwɔ sɛ yɛn nyinaa yɛkasa tia na saa nneɛma nwosam a ɛte sesei no ɛtoɔ ɛtwa. Na wɔn kasaa mu wɔn kaa no sɛ wɔn statement no ɔse this isn't about lack of power it is someone's selfish interest threaten the entire distribution system. Galamsey has now moved beyond our water bodies. It is threatening the generation and transmission of power, he said, according to wɔn release wɔn de ba abɔnten. Nti Onyame ba, ɛyɛ a na ɛyɛ me ya sɛ yɛn nuanom ba a ɔsɛ ka wɔn nyinaa de measures a yɛn wura John Dramani de agu akwan mu de fight galamsey, wɔn de akoma pa bɛtaa akyire sɛ yɛ yɛ oh measures now we are deploying military men into where the galamseys are. Okay. Wɔn kɔ tena hɔ nom. Eti ɛ jay yɛ nwie yɛ. Yɛ create bases there for them to stay there na wɔn make sure sɛ galamsey no bɛba fam. Okay. Onyame ba me ne mmienu bɛdi adanseɛ sɛ yɛhwɛ galamsey ko a one year ni Mahama ko a wako a yɛwura John Dramani Mahama Ɔmampanyin Akufo Addo 8 years wanyɛ mu fa. Ɛno ka ho na ama ahokyere a yɛwɔ mu yɛda so wɔ mu yi. Okay. Yɛhwɛ galamsey gurus no nyinaa da so yɛ MP. Hwɛ ayi ayi Chairman Wontumi nko ara hwɛ forest a Chairman Wontumi asɛe no. Na NPP don't have moral right to talk about galamsey. Mo ba a momfa suggestion mmra. Yɛnyɛ no sei na ɛmmoa na yɛnkɔ yɛn anim. Na yɛnyae sɛ yɛsan criticize because yɛpɛ sɛ yɛtu ase Onyame ba. Nti mo a momɛtwe obi ase akonya. The state of emergency no always remember sɛ Onyame ba Ghanafoɔ na ɛyɛ galamsey no. Yɛnkyerɛ ɔmu kwan pa a yɛbɛfa so ɛbɛyɛ responsible mining, responsible mining. It shouldn't be shoot and kill. Hwan ne yɛnkuku no? Yɛnyɛ responsible one. Onyame ba, ɛɛ mede me kasa aba awieɛ no, medi kan akyea atiefoɔ nyinaa na makyea ateachers foɔ a ɛwɔ Atwema ho Bɛgya South nyinaa. Nyame nhyira wɔn ne wɔn adwuma pa a wɔn ɛyɛ. Na ma ɛtɔ so bio no, makyea me nua baa bi, yɛfrɛ no Alifa, Alifa, ɔwɔ Atwema Mem. Atwema Mem. Ɛno a ɛyɛ Sunday no, ɛtwaa mu no Nyame de ne ho kani maa no. Nti yɛsrɛ Nyame ahoɔden ma no sɛ ɔnhyira wɔn fie so na ɛnyɛ kama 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 kama. Na makyea ɛyɛ MC, mankyea no ɛnyɛ yie. Atwema wura, ɛyɛ Atwema Messiah. Mabɔ n'aba so. Makyea NDC adehyeɛ nyinaa ɛwɔ Atwema Anwabiagya South. Meda obi bia. Ɔkum kɔm. Eti sɛ kɔm de wo a, ɔbɛkum, ɔbɛse ɔkum Atwema kɔm nyinaa ama yɛn. Ɛkɔm mma Atwema biem. Ɔbaa yɛn sesa kɛseɛ paa na aba Atwema. Okay, Jay. Onyame ba. Ah, me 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 de besi mpuntuo kɛseɛ paa na aba Atwema ase. Ebi nsi da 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 in the history of Atwema. Ɛyɛ Reverend nimsɛm, ɛyɛ ɛɛ Onyame ba nso nimsɛm. Reverend kyia na menkɔ papa. Yamba, yɛda Awurade ase. Yɛkɔ deɛ a na yɛmfa nkyea kɛseɛ ma yɛtiefoɔ nyinaa na yɛnkyea Katakye FN Club atiefoɔ a anaa FN Club so no nyinaa. Busua obi a ɔyɛ member bi a yɛkyea wo. Ne titiriw yɛ yɛne ankasa yɛ organisers no ɛyɛ uh, Mr. Kwame Mr. Kwame Agyeman wo ne uh, Madam. Gyemfua, Ama Gyemfua a dodoɔ no ara frɛ no Mama G, Mama G na mekyire ɛna afei Empress Awonne Behi, mekyia wo paa na makyea me ankasa me hokani awerɛkyekyerɛ ɛne me maame Akua Sɛwa Charlotte. Okay. Nyamba, Papa. na masrɛ paa so sɛ agogo kwan no deɛ in fact ɛku yɛn nti Honourable Wisdom Boamah sɛ ɔtie me paa deɛ a menim sɛ hɔ so yɛ ne mpasua so mɛsrɛ papapa ɔne MP no ɛyɛ Madam ɛdin na ɛyɛ a na me werɛ fi kakra. Madam Shari mesrɛ no papapapapa mesrɛ wɔn wɔn nhwɛ na agogo kwan no deɛ infact sɛ nsuo tɔ a nyamba yɛntumi nkɔ koraa na yɛaba naano sɛ nsuo tɔ paa na yɛpɛ ntɛn ma konya pragya nyamba ne yɛkɔ a ɛbɔ amunam sɛ pa a tae fush ta na two nyamba na afei wohu sɛ wosi sɛ woyɛ dɛn oh na nam akɔ nɛte kɔkɔɔ mu paa nti yɛbɛsrɛ yɛbɛsrɛ kwan no nyɛ kwan biara ɛboro soɔ Ekosi twɛdeɛ no deɛ yɛsrɛ wɔn ara sɛ wɔn no yɛ nyamba ɛnyɛ asɛm kotoa wɔde mɛhɛ da video mɛyɛ video de aba na yɛde ato katakyie ti katakyie fm tv so na yɛahwɛ adeɛ nti yɛbɛsrɛ pa wɔn mmoa yɛn na yɛhunu ama ne dodo ɛyi sɛ sɛ ama cars papa bi ani hɔ nyamba cars pɛ ɛsɛ sɛ nipa wɔ hɔ paa no nyamba sɛ yɛka kyerɛ sɛ bi nka ɛsɛ fɛ nipa nanso ɛsan kwan no nyɛ nti wɔn kɔtɔ no kaa mono mɛto so so ɔte ase nti ɛha adwene dodo ɛha adwene dodo. Road minister ɔba ɔba abɛ. Wrapping up on the show this morning. Friend Nyameba Eric Odro Jr. Nchia Dreamwear Clothing for Nyina Madam Priscilla. Ajua Broni. Nana Ekuya Samira. Nana Kisiwa. Asha 80 fashion fo nyinaa nso yɛkyia mu anɔpɛ. Na eh, Kofi Nti ɛne Jacob Adjei. Me program no yɛ 23rd November. 23rd 23rd November. Minister, wonim adeɛ baako? Ah, menim gye sɛ. Mese, anytime bia ma o program ma ba ma ba ma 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 I think sɛ ma ba two. Waba two. Ba baako wɔ tɔn ase. Okay. Ɛna baako de I think sɛ na woyɛ part of okay, ɛyi ɛwɔ program. Yeah, yeah, Anytime bia me ne ɛɛ yɛfrɛ no sɛ one of o o o backing vocalist Okay, Daniela mu yeah. nyinaa metumi yɛ pɛ mpɛ sɛ me join ne. Yeah. Ba ɛyɛ a na ɛbɛduru hɔ nom a Yeah. na biribiara yɛ dɛ abɛbu. Ba Na 23rd afei November yi deɛ Biribiara bɛbu. mɛto a mebɛto ma Nti ayi wo ne so. team ne nyinaa Me mmra. calendar so mede squad ne nyinaa Fa squad ne nyinaa ɛbɛba. bra. Na woamfa squad no amma. Mede squad no squad no meda nka yɛ yɛfrɛ sɛ Pentecost sɔfo wayɛ adwuma bi ama m'ani agye paa yɛpɛ sɛ yɛda bia yɛ presence wɔ asɔre no ɛyɛ felt na yɛ ana nnamfofoɔ no bu ɔno mu asɛ na wɔtwetwe ne nan ase nkaka na wɔde biribi ahyɛ madamfo bi ko a apene ne ne da wɔ asɔre mepɛ paa ɛsɛ wakɔ asɔre ne ayɛ wɔ ɛda no ɛda wo wobɛtumi aka sɛ ɔnkɔ asɔre yɛama no yɛ technical head nti woankɔ asɔre a yɛntumi nstu mu nnoɔma nti si a nti saa squad yi nyinaa nyame ba 23 yi dɔm bɛba Autonomy Experience 23rd November me ana me hosti for the Church of Pentecost to ase ɔda akɛseɛ na ɔkwan no ho hɔ na ɔto ase no adwumadie yi ɛɛ adwomtofoɔ akɛseɛ bebree ba Kwaku Gyasi ɛɛba bi aso na Joseph Mensah ɛɛba bi adwomtofoɔ akɛseɛ bebrebe ma memfa deɛ aka ne ntɛ bebree okay come on is up next with ɔba Afiasewa nyame yɛ adom a ɔkyena ɛbɛsan so ahyia bi ɛfrɛ me nyame ba Eric Obro Junior saa berɛ deɛ makraw. Katakyie 90.9 abue n'apono ato hɔ sɛ adwadifoɔ, akuafoɔ, adepamfoɔ, herbal, asɔfoɔ, ɛne obi biara a ɔrepɛ baabi abɔ n'adwatɔndeɛ ho dawuro sɛ ɔmmra na yɛbɛboa wo ma w'adwatɔndeɛ no apagya. Yɛatete yɛn boɔ so ama yɛn customers nyinaa. Wobɛhu Katakyie 90.9 wɔ Nkawie Afɛli. Yɛne Agyapa Tars wɔ Abronsan kurom. Biribiara ni a frɛ 0543 37 46 17 anaa 0247 44 96 57. Katakyie FM, anigyeɛ fie. Ɔmanfoɔ ei! Deɛ wɔma adansie yɛ akɔnnɔ, deɛ wɔde fie wurafoɔ ahotɔ aba, deɛ wɔma ɛte yɛn affordable building materials, AKP bra gyina ne nan so.